na me de waduru no agya mofa ne hwan agya mofa yo yare safo ayo twedi aponyankopon da woroma ne wosera ene adom wo meso a de gye ne man yare ana ne manfo ayare nipa bibire bia wo hia yare sadia ombere agya mofa so ye na wurade da woroma obenya ano yie me pacho agya mofa yo bi a me de haban na ye adwuma haban na me de ye adwuma nti wo ba maso ye aka hu se nya du fufuru bia na wo ba be yusu ayi haban se yesunsuma fam se ye honam fam no agya mofa de haban na ye adwuma odofo yade be na da wo so a etete wo yade be na mpacho no nti sabika prate wasu atwa adwo a wo se ho aduro ni wo ebi aduro na won sanka ye mesraw bra agya mofa wate na awurade da woroma obenya ano yie wo de ne ye pressure a eya akoma yade ana wo de ne ye sichire yade ana sisi yade na da wo so awo na wo pe onsa na eda wo so ana wo de ne ye typhoid wo de ne ye malaria ana se yade be na eti abusiamu fanche ye da ye ho kakra bi na ye toto ne maaja kotokose oba kwa adwaye no wo cha na osiesie no ti ye toto ne ma no aba ai abana wasubusu aya wanubusu aya na wo ka ayi aban yi mu asem enokre nti fa ho no wie na fe ye mehwe edin na wo ho medase ahaba we na mese na me kan metade me se me bo wa ahobrase kwan so me mfa me nsense me bo e wo tumi kwan so da bi ahobrase kwan so se sa haban we wo ho a HIV nkumunipa me koso siso da bia Biribi me koso siso na minimini America sanse mpanifo se ni freni ka so beto boaboa na mu bia na na esi bi so fine na nidie na ne frenti wontimi hunu na mo se ne poma aka ana ne nurse so de udi agro be prawo aha enti we na meka ho asem na ka ekura so ekum kuro tatahwe kura pa sa habawi ekum kuro pa badika akira manatwam enti woni bibi ma me kira kwan na won kran no mesem won kran ama saman obeyeye a me ben obeyeye supermarket obu free obeyeye supermarket e kono abo se bonsuo bi wo ho me ne bonsuo ne din hwani mu me sabodi so kama pa ya wada no adwuma be hyase gidigidi pa a be e free ho ko nyina e free no pa no nson ne ya hye dwuma di ase amo anwumere no num ne yapon kuma ase de so e free sa bre ne korokwa wo mo e won kran wo mo e wo voter that's right ne sa potema koso mo ne sa potema mo se ho no mo beba sa pepepe wo mo e wo atoye mantem ne atoye tifi sa pepepe nyane no no mo so ba kuma ase sa pepepe sansan kranfo no aya na dwuma nhyeda mo kwan entina omo ne pani bi da ne mekasa yo na me ko bie bi wo ho nsi se de da Kristo ase enti we kumkuro aha kumkuro na ebredi nti wo de yankansi ha ya na nyankopon ya adomo a da ye besa nye beba no me kire na ma kire mu yie na timi abo amenua abusia jamufa ono da jamufa heban spiritual center no makacho se papa yi ne number da bia ya ma ne men ye otumi ye no se bia buru se bia nya do a Israel nyankompo anim ni ntwa mo ntro nye he mu yie die na ye medadwen diasa na dwumadie beba so ye tena sis ayi adwen epe kwan papa bi ebe fa so a ebe bua ma dwumadie ya ba na pa ma nipa ho ato no wo hwe TV ese se wo hwe ma eboa wa brabo ese se wo hwe fa hawo dwumadie ne botae no no nti wo mu a eta hwe Biribi wo Wiase ne de nyame anim tadwa ene obonsa mati ko aguagum aboa won papa jamufa heaven spiritual center but wo frɛ no a sunsum yade huhumu yade unamu de posa haban keka bom keka fra ode mawa na nane yare ato agu hunamu de a enane ne tugu sunsum de a obono stop wo chia no so eno ebi no wakeka bom de aye samina ye frɛ no wuntumi nyame hwe samina kenio wuti Wiase na wonwi obi ho adwebo na wunya sasa mena we bi dware a awurade ne bambofo de na nsuye won niema bi a ye bewa woni a ede otan ede ye to otankuruwam etan ye otan a eni ase no enso so awurade fa so na ote ye banti ba to hwehwe no ewo Kumase Suame post office ye tumi frɛ ehɔ no mo so amanye nkwanta ehɔ no ye baabi kro no ana afa ko ehɔ no a ba to de obe ne se obefa ne number no 0243 28 0549
0243 280549 0243 280549 afei 0554 59 1818 0554 59 1818 ejamufa number eno no abra enua kofodua kwebi osimbeto eno kwase yedi kan de ba yam de na bebo ama na ese bi na mpa so ba eno kwase afa ni yati asim medase abra yeti gan na yidie amin se wo mo ewo ama no ne abrofo no de owo ne ba na ode ne ba na to no ti ye frɛ no Kofi Checha na ye frɛ no Stephen Checha owo ne ba no nso a ebi a ye frɛ no Edward Checha. That's right. Na ye Ghana abibifo akanfo abibiman ye de ejamu fa ya de bia ma na somani asom mebo mani aso ati me pese me yen kai dum bi e de ma no hu se de oye no asomani me wo me ba na me de na to eja ye pese ye hwe se edin a ye de ma onipa akura ya wo no ya kofa obi din obi ya de bia ma na so mebo mani age mani aso nti me de na to no sa nipa no din a ye de to apada no ewo nsusuanso a ye papa anase ye bone ne tofua bomu no ene se ye di obidi eto obisua ya na nsusuanso no tse yo minu ya mache ene de sa asem obisa yi de ya asem mu oduro na ya asem a kire se nipa enna nwene ho no de awba omunya nhuni enti o ma na no so a na wode ne ba wawo no Nyankopɔn de na ba asase we so sanka o mebɔ bra pa bi no mfa bra pa bi mfura no na wode na to obi fine obetimi ahwe obi sika wowo e de oba de ato no be ne suban yen what you say yɛmfa sika nkɔ heaven yes sika yɛsɛ nipa benya no wasetran mu asase so na aboa wo de be sawurade beba me ka se empake sika kotoku mu ne emfa nkɔ no da bi enti wo de wo be atu nipa bi a na wahwɛ enhwɛ ne sika wɔ wonko a hwɛ na brabo a ɔbɔ te nipa no yɛ ɛma pɛfo a hwɛ hunu sɛ wo ba no obesua no tantansa no betimi abɛtɔ braba na brabo so dok yɛsɛ akwada na nyine wie no yes ɛna wo besua nipa no anase yɛde ne din ne to ne so no in spiritual esu no bi akowura ne mu in spiritual sunsumu no okay edin ya honhom kwaku manu betwa ne ni sisi a se nipa nyina wo ho ne yabo kwaku manu ne yefere kwaku manu de indirect magnet e wase wote enti edidi ni to no so no ano me pa cho ateki place enti se wo mpaye bi bo a nanka wo bo mpaye yisu finu a nipa kro na wona so ayede ato akra no so wo bo mpaye ama urade ayi afiri ho anampo nka ade betu no wo bo mpaye se nipa mede ne betu nipa se basi no ni niye bi ni jumadi ya bi a wadi anya a minnim no urade nyimfiri ho an so ye spirit nti ba ye adwuma ansa na wo de ato no na wo de wo fa ne ho do no na wo de to no a me ba cho se we anya amane a asem betimi ato emu se wo de wo ha mu abupan esi ho a ananchichemu si ho a emu be 75% edi nkura ninya na emu be 25% ama nkura na gina yiye edi ntuo ade hawba titiri pa ne se me ya frɛ me kwaku manu na wo ba no wo no memenda me kire Saturday anakwasiada na wo nkaba wo frɛ no akwasi manu ana memenda wo no be frɛ no kwame manu no wo di din kwaku manu no de to no se wo din no ye kwaku manu nti yes na mafa wo din wo krada de no yes na me de akosesa ne de no yes ma yi ne de na firi ho woni nyame anya adwene woni Nyankopɔn anya adwene nyame nim depot ya ne akora ne ba beboa no ne din a wo de to no so beboa no enti nyame tu din na nipa mu Nyankopɔn tu din na enipa mu enti nyame ato akora ne din di ama wo no na wo sesa no a etime de sunsan so ba me no ka se wo bie phone lines ne de atum na amoa ya wo wa mu kwasiada ya de adwoada edin di ato mo no ha wo fam
omo ya wo omo juoda ye di ukuya da din di atu omo no hwe ha omo hapam ya wo no no na ya se ni din di din fofura ma no what's the akra na shabra no indirect shabra nyankopon de man se onpamra no what's no enti din tuo e wo sunsanso papa no sese sha na bone no e do so pa yie pa enti ga wo pro bi de oba to no a enhwe de wo sika hwe ni pakro ni su ne ban na namo ntutu wo wiase abrabom asana ga de oba to no dok mpempi no eya na ye hwe obi se de English for because we ye influential okay our system no mu because minim obi a owo ne ba o de ne to JJ Rollins okay emum wan fana nko no ho se bi a pansa to no su hira akwa okay ne to nemum JJ Rollins niema bi ye ne fe okay ene o de ne to no obi de ne de ato na nado obi de to mahama obi de ato ba umia obi de ato Mills enum ne ade donc eno so wan ko hu nipa no ene na nkoka na bia ne ye bi na ye ne fe ene ogina so de ne ba no eto no eno still na sunsuanso nda ye eno no hun sunsuanso no wo fom because nipa no mpo onim okay se wo de obi ato no ewu na wo de na to no enti wo bom pa ye mpo a oni no sebe se o kanche na o kanche a oni no what you say na ne family na busua no hum frama bia enka no eno no sabeba de bia na ban chance de nyankopon ankasa de ne bae se omeye ena oye enti bia akura ne baye odi ne to obi oye president na akura ne baye president a saa time no menka se nipa ne president nti na ho ntansa bo no onipa no onim na botae no se bia apada no so benya ba baye president aha eno no nipa ne botae no better no aya ba chance ana bia de nyankopon so de man no pepepe ena odi aba ba yesa na pa se woni no na wodi na to no da bi on sone sampo nsira no ana won sone sampo do me no aha magnet no a na ho no e muntam kwan wa obi de ne ba beto obi odi kan ni nipa no susu hu ansa pepepe o ka chen se me de me ba e beto mo okay what you say na wa jisu say yo let us ho no apam bia ba ho wate ase ama wo so wate ase na mutu sa na mo no na dok me nhwe ni sei so akora no ye de ne to no wawu sabe okay onti ase bia nipa no papa o maame onti ase na so obeto ne badin eno no papa no onti ase no a ye de akora na to no ya na eno so mususanso empanifo ka asem bi se samampa ne to ne badini enye samampa wo eye ni papa ena wose yeto ne badini ni papa kire se tama na wote ase na na brabo ye enti ne yeto ne din na di wawu na wokɔ ne de na brabo ba ebie enti ne saman papa be no wo sama be na ye papa wo wiase oya wakoye honhom so no oni nyame na edie wo ntimi nie ni na watimi ahunu no akɔ so papa na nyonye papa na mom nipa ne wote ase no na braba wo boy ya na ye papa no enti na wo de obeto no enti na me hyase wo me nkasa em se hwe nipa na brabo ansa na wo de ba ne beto na wo de ato no enti me sese me ntimi hu se sabi o kafra che obi abrabo no a wo ba asase we so a wo boy ya anye papa na ya kohwisem no nipa ni wo aye ntoni badini what you say na mum de obo braba pa no na brabo ye tonten no na me magya mo fa bia mani gie ho e wo sunsum afam ne ho na mafam no pepepe kwan so no na oni ho a me pese ni din ni ka na me wura mfi ni din nti no e bia na me de me ba e de ato no kura na me hwe na brabo a wo ye wa asase so no no se hanu aye hu obi fi se sebe me papa de no wote sen ye se wote sen kura wa de a de ne ye se no yo me pese me ye nkai dum me nya no nkai dum ti na me de akura na to no eno ha dwe ene na wo adwuma ye what you say ene na wo adwuma ye se da biara da uko nkotodwe ni mo bebo mpa yesu kire wa wurade onyankopon se esu na wo papa mu ananye no awurade nyimfiri ho oso man pa botima akura no esu na ye papa no ntia me de akura no so to no na awurade mani nyina enso be ye adwuma enti ba ne saa de adwuma na wo ye na se wo te saa
na odidi anopa didi awie didi anajo na woda na hode a ene bo problem akora ne be fa wo sisu wo si ye sadwe ama kowensani a obeteki ayi dok yɛn fa ne sɛ sisei yɛ kan obi de ne ba akɔto obi ampaniampa wɔno n'anim tɔkɔsɛ deɛ wamu no danta n'anim deɛ ne ho kwan wɔno hwɛ akwadaa ne sunu a ampa ebi papa no deɛ ɔde ne to no no ne su ne bi aba ne mu pɛpɛpɛ ɛno nso ankɔyɛ esu papa saa nipa yi pɛ sɛ so wɔne ɔbɛn wo na wɔne wo nya nkitahodie a ebi wɔ hɔ a wobɛtumi ayɛ ama akwadaa no me da se Paul emere bi ni ye frɛ no so what you say according to Bible kire sɛ no ye widini according to Bible emere nyankopɔn hu nyankopɔn bɛn no nyame sesɛn ne din ti nyame so sesɛn ne din no wankae ne dada ne bio na mmom de no ɔyɛ kɔ nanim a na wɔne nyame di ano ne nsa wɔ so no ye di nyame pɛ no onya dimpa a sesɛ ne din wɔ Bible enti sɛ obedi ne ba to saa na sɛ de nsunsuan so bɔne de abrɛ no a awurade ti asie no yɛtumi sesɛ nipa korɔ no hyɛbrɛ na wanya ne hyɛbrɛ na awurade de ma no no ne yɛyi saa sufi no hyɛbrɛ bɔne no yɛde ato ne so no yɛde afiri hɔ ɛno gye sɛ wonya obi a onim ho nimdeɛ ɛte sɛ yɛyɛ yɛtumi yusu haban yi yes abusuafo ne din de agyamufa ono da agyamufa heban spiritual center no bacho fa ne numbers ye bebia homa na tuma ma mo so mo afre na mo akire mo adwen kakra na sa ne yakọ but fa ne number no stock sebuto agyamufa boyi ye no capital letters mo wen fida ze beto apente amwo hia no eye 0243 280549 0243 280549 0243 280549 0243 280549 Jan Mufa number yewo 0554 0554 59 18 18 0554 59 18 18 Jamufa number eno energy dog ye beko akwakofa afrefo no ya yako obetu obi fu se onfa ne bantu obi ansa na wodi oba betu obi no tenase unimu obisa wo nana bisa wo maame bisa efie ho yie pa te se de nka ne tete ne obi kwa awade ya ne obisa no bisa ansa na do bato no anhwa ho ne papa wa ya ma wo dabi because oba no asombo sen papa na wa ya ma wo no oba ne sombo sen dan na osima wo no osombo sen ka na otoma wo no mesrɛ wo wakora na abofra ne de na anyankopɔn de na nam so de na ba no osombo ti bisamu ansa na o de beto na o de ato na mo de ne to no wie mpo na nsunsu so bɔne ba hwehwɛ ye mu bi akira kwan nyɛ saa so amampaibɔ entumi na emwa wo de meka no abusia ya da jamu fase mabie ahmana tuma yenye wo soso wadwen kire eye 0202 668461 0202 668462 0202 668461 0202 668462 pacho fra jomwa fidie no mane nye dede mesre opi na yenye konsoso wa dwenkire ne wase misa ayi dok me twen mafrefo no wa kira kwan no e wo medase Kumase Suame post office baby a wo bia na ho na me wo Kumase Suame post office uduru ho aso pe hotel bia ya friend no se kwana hotel wonya duru ho pe Ajamofa na bisa wo pe Ajamofa clinic anase Ajamofa herbal center ana wo hwehwe Ajamofa papa na oye aduro no tie woko pie nkran so a me wo amasaman ye obro ni bi friend se be ye ma memfa we but odi ni self free wodi ni self free hello what video no ewo on ti good evening antina american oba
henso wo TV na entie wo hu ma TV ni volume ne nkofom enti se be de pass de obeka ye beti mesrem mo obey simple instruction mesrem ada ha okay we did this out free. Hello. All right. That Mr. Upa, no why you miss no, what you are me da say enkran so me se me wo amasaman boronu bi e friend say obey ye okay wo free obey uduru obey ye a wo so pay obey ye supermarket no wo free ho ba me ho a tie we did this out free. Hello. We did this out free. David, mon papa from mama. We did this out free. All right. Auntie, uduru obey ye a wo so pay obey ye supermarket wo free ho no wo free amasaman na wo ba be pie supermarket ne so ansa na wabeduru me ho somebody si kwan ho na ma direction na wo de aba na etiefo nhyɛ ne so sɛ so obi ba me ho for sunsumu ayaresa ana sunsumu dwumadi a Kumase ombra juada ene brada me kire Monday and Tuesdays na mom se wo pe sunsumu ayaresa na ye sunsumu yade a enkran ombra Thursdays and Friday apart from that no say ye hunamani yade de a say ye Kumase o say ye enkran yo ye sha adwuma se Monday to Saturday and past 7 o'clock to anumere 5 o'clock. The sunsumu de no na ye Monday, Tuesday e wo Kumase. Sunsumu house so ye Thursday and Friday e wa Accra. Me da say. Hey doc, numbers no hia. Me da say. Number ni 0243 280 28. Oh yeah, hey you maku. Me pa chomate ene me sisu bio. 0243 28 05 49 and your WhatsApp number. Miss Medase 0243 28 05 49 and about Kusuni 0554 59 18 0554 59 18 and 020 027 21 05 Nina ya jamo pa ofre me na me peke ya medasi 020 027 21 05 ofre me na me peke ya phone so nyina kita me e bia na me no obi di nkomo nya me ho abotre na frɛ me na urade tu minti ubanya yaresa prayer da sebusua de wa hyase bia ewo awiye kwanchiti bia kuwie wa aboboa no aha ana ebre makwan miati ni nyina asie bacho nyame ya aduma wuku adanso yebehyiam duada ene wuku ada bia bibi Wiase eja mofa enene mene ni hyiaye bidin di obrempo bi na kwasi amacho yiko na ma hyenso je ya ho ni akudu the cameraman Kobe Frank see a fellow Kobe Brand afei Augustina Adwa ansa ana me bro ni Loretta ompene ho asem say di chief executive producer Sam Dakus opim say urade be ya ma me ahia mu bi okuku ada no se wonu asafo urade won hwe wo kra so wonyi mu fi nsuo ene yesare mo akram yo adafo a wo hwe me ajamofa asoye na me de waduru no ajamofa Herbal Center na me de waduru no ajamofa ne hwan ajamofa yo yare safo ayo twedi ampo nyankopon adawroma ne wosera ene adom wo me so a de je ne man yare ana ne manfo ayare nipa bibire bia wo hia yare sadia ombere ajamofa asoye na urade adawroma obenya anoyi me paacho ajamofa yo bi a me de haban na ye adwuma haban na me de ye adwuma nti wo ba maso ya ka hu se nya du fufuru bia na wo ba ba yusu ayi haban se yesunsuma fam se yehona mafam no ajamofa de haban na ye adwuma odofo yade be na dawo so a etete wo yade be na mpacho no nti sabika prate wasu atwa adwo a wo se ho aduro ni wo ebi aduro na won sanka ye mesrew bra ajamofa wate na awurade adawroma obenya anoyie wo de ne ye pressure a eya akoma yade ana wo de ne ye sichire yade ana sisi yade na dawo so awo na wo pe
ulcer na ɛda wo so ana wo de ne typhoid wo de ne malaria na ana sɛ yade bɛ na ɛtete wa ɔdɔfo wo sɛ ɛho aduro ni wei mesira wo metimi aka kyerɛ wo sɛ wo de bɔmɔden ne tuo anamɔ na bra agya mo fa so yɛ wate na bo sɛ aduro ho na ansa na no gi number no yɛ 0243 280 549 0243 280 549 anasa 020 027 2105 020 027 2105 Freda mo fana bia me wono me patwa mo Kumase e bia na wachichire benche na ehwe me patwa mo Kumase suame post office a me ben kwana hotel edinu de agya amofa heba center na do fo tie so onya bedu agya mofa ho a e bia na wo de ne de anya hunama ni yare na wo de ne hunhum yare otwa bia mpo Nyankopon so de adom